The girl radio senana pay. Baby awo baby awo che katre unia. Na on fara Bible na fa yeni nkomo. Atemu ho. Ana da na me kasa asem wi. Ayere so paswa Yesu Kristo baba. Ade bia enipa ho ya no. Unu sa. Oba kwa ko pie Kristo atemu odwani. Na radio bishaw. Oba trasa asisi dia ho ya ho ya. Wobu ho akonta. Ebia ye nipa famu dia. Odi afa kwaya enya so. Odi asia. So crop position di. Obi antimi anka she. But one day, you are so sour, Baba. It must have. So, what do you say, Shishano? And Transit Casimako University, Maria School, I shall soon name for so. Obi Akasabia is a gentry. In Tinana Pine, and no China, Sam. Now, Hunisha, Atemo, Genoso, Amen, Atemo. Obi catch us at the money or that down. Obi obe bien na no akasa, there is no judgment when you are crowd that down. Atemo. Now answer na Yesu aba. Baby aga na do no. Ya ka ho sam kakra. Oni ama nyina di adanse sa. Answer Yesu baba. Disa oya nipa na wasase we so a na jawa dwuna kwachiri. Oje me so amepe amen amen me bawu won so bawu no wa na chi atemu na na me pesa na odi ho nkomo na ya dwentwe kakra na watemi abomade ajo kra afri obone fo ne nsham abone fo na ni abre wa di ase na anioma wo ye nyina ya tu sa ba tracto na yi wa dwene afri nyame so Yama Satan Yanino no. Mama ni pa unisha sika ana abuo ni pa mani pa trasa suwe so. Enti odi atuni pa trim. Sa sori ana pa ade aretra kwan sika. Se uni bia untime trasa suwe so. Sa na Satan ade atuni pa trim. Jori asia. Enti ama sofo ama difo asampaka fo Obia jere akosishika so. Jamaso amen. Amen. You all tratra and worship. Because queer because of ska. About all the answer. Obia sorry akwa ba fasu obenye ska. Ana ya jere ho. Se ni baba he kran kwaje adia. Yanka ho. Yanka ho. Na na ba trust di ni ma wo say no. Satan a deceiver. We deceiver. Obrowa Obama won say she form. But the new fa and so begum. Kasa hodo. Entade ahodo. Obi timi shida bi udru ho anu aka na wo hwe sa. Uti enti wa nipa na shi ye. Oba say the Obama na ka to say wo sika nko ari obechi. So ya say na chwa dra ko siso. Edisoya ewiase sesaya esikafo de hene ohine ba dia konwa omanum de o sika no afara damfo oho no asoma samonko fresh machine wose na na me here no because o sika I for titi akonwa so yi ye mfra here ni no jori asia enti esikafo a envanse wo kumase no atensa akamea sana na ni mo nyina asaba na me kanu are kamea sha obia oni samwo bi no one dibire ahemfori ni mo nyina oje ba so amepa amen so dia sha oya bibi anu aton safra no me me gina ya mfra me avio Rajaw ya so ba kasa na yampe di yamfra me da tadi ase nte sata chidi padre akoja ho ata mani pagina ni sese ya sika e moja sika wo tumi
Jamasho amen. Ya kan sao. Ya se sika e moja. You said the blood of woman no. Ya dan sika. Ya dan sika. This is sika ya bama. That's it. Jori asia. Sika ya bama. Ebio ya trash ya sika ni na adwene woni trim. Yani ni adwen sa. Yani ni adwen. Nti sa emparifo hia. De o sika ni baka no. Ara afana. Yani ka sam na sa. Asam ni democrat so ke. Wa ka wi a wo tuni twa ni. O ya ka se ibibra. Adiye se o mi awano. Aje wa ko anu atu. Asa mi ni bi kra mi nyani pa ma se fo nsam nu kodo. Jari ase. Nti sikani ni hia ni sia oni afano ana se ya gradi akodum pampansoa kumasia ya wasikafua approachfua ama on convoy ya mudi ni nam kurom we are the regional minister onu free ha na ko tumfo jori ase otumfo kwa etime yes approachfua timi guarantee mano cow a chesi kato na prosi for verse 6 the motto how the dina ni maro oshika jara sofobi aye oshika o tibi to prosi for wana prosi for dinanim dia kono no o dia se prosi ni cross shara no abon mo asina no na dia wa 500 no shi amano bi asura na kono esu bia no din kwasiasam e okrono skantia ndia no boy fa babo na yani nkomo ni bia woni bro adio bia wa wiye asema me katro na no o fa babo o bi o sankafo tu na ya fa ni nkomo kakra o sankafo tu we no din nkomo ya ka obi anyame hira no a ani Solomon abe pasa bi bia hu no wiase bia no a vanity ya enwanwa no adia wo de wa ne hu bia o a vanity aye huhudie oje me so amepa amen adia bia ne ho a aba sustain forever and ever accept the word of God amen amen asama ne catch you and take it serious. Cause you will nipa anya sika awu afri wiase menim kura menim nara power so ari asia menim boko transport me sadaka lase no o mi nya sika kumase ti asem ni nante ni aka ne fro sika fo na hia no oko nante onya sika zuapi onya siwa ni abon nante di onya sika oko assembly the class na be so na makra ro the assembly ne dan am for na dem the assembly me say I have vanity adia bia ne ho a o ba pa na asase so a ko a de be ko fanko the assembly into the trust ya no bu sase na bia na ya ba japa dia adia ba de pa na me fra asase so a abaka ne ho akọ ana wasam dwire hu ye na mu kwan asabe ya no be de fa so sorry asia me see adan auto takas ai bia factories adan ya de baje be kra afri me nsam no sare ya manaka me ka so ya bia nya but me pa so ti asia se amenya ni da so oje be so amepa amen enya ni da so me trust na me hwe akwaya nipa faswa pasika ofama yo bi osankafo Solomon be kasebi oyo hira nyame hia me ye nyame hia ne papa obeyi nipa nyame hira no osi nanim obi aba na na chinso obi antono yo die idia kanipa wa basa seso a wa bende ye pa Solomon
What do you say? Solomon we are young for the beyond. If you are seeing that, because you are already bishop from. Maybe I was seeing the Kudamuka a cow. People are been the degree of boy and the qualification, and then the sick car go back in your weird job. People are been. What do you say? Obechabe. No one from the lantern, Obechabe lantern, so what do you say? Or your politics, no shot. What get yourself? I got in your mouth. And then I come and shine. If we are so, we should be here at the Janjai. Cassandri, a dear old Brapabiano and your West. So once you shut Christ, I'm now cried, you be your West. What you saw me, Amen. Look at Miss Sata, former vice, and Miss Sata. Why you Bank of Ghana? What do you say? Bank of Ghana manager, Bank of Ghana. No, a governor. Well, a governor. And the single Chada Ghana Sikashua. Sorry, I say, every Saturday, someone will call you. And Fontini Abrantium. Okay. But Johnny did your home, including the car. And you were trust you. Let me just send the park what Jessica draw. A big for coming the picture, the picture, copper shika. Let me fire mobile. But be a company, no, I call you a dramaship. Sorry, I need a company, no, one yeska. One day you die. One day you'll be furious. What do you say? Money presenters, our new two will be radio, so no, I call you Kawashi. If you don't this one, I'll try to be a man the other. Your money 2 hours. 2 hours in a power as one. Oh, sorry. 2 hours now. And so, percentage penny out Tiano. No one is sick. Can you acquire your color? A presenter. Bakutu Wedru. I am the menus. Radio Nation Canada. Papa. Sorry, I say. Intimate trust. One are your film actors. Also, as a family minute, agro. One are lesbian, one are your gay. Film actors. On your dress, we need it. What are Gigi low? The Mama Bosom so. So, as here. Damage a good. I don't want to go to Sinibio. What do you say? Into the person cast of the trail. I would have software. It's a set, the yes, you come up, you say, be a different. But all is vanity. The beer, I am some guru. I am who you do, young cows and Caforo. Sankafo 2-1. 2-1. And it's a Jumaya do. Obiantia. Was it a Nitia? Ne a Juma. Ania Juma. Yadu. Young Jenny. Your boss one, your boy job. I was straight to him. Jemaso Amen. Your boy job. Our bank to Main Street. Your Kojani. So I say. And the Bible said Nitia. Near Juma. And near Juma. Yadu. Obiama Sassi so one Jina Nitia Solomon. One man of Solomon. Nepa so ankwa koda. A man tama himfo was yina and the God in the dear Bram, including Muslim. One the one yako ware Muslim follow Baba Solomon. Or fire by Ethiopia, I'm a fire ban in a da. Solomon. Or Jina Nipa. So now not Solomon. I see John Suasa. Name for 300. No, you don't know 1,000. No, you don't know 700. Every child who shall say yellow. Join us here. No, not Solomon. She may sell a bedroom. A mass 700. And a uniform. Or be a session. None in platform someone manufacturing. So no.
Jamasho ama. Onu gold nya. Gold na gufon. Wode ne nasisi na ode anante akọ. Onfanye hu. Dama onya ne na. Odi asio. Sikana jetani e. Omu. Jamasho ama. Solomon no. Mass 700 a Sunday yiri come. Let him pay for 300. What Jimmy? That's a Solomon Cassana. Me condo a cocoa. Cassa me condo cocoa. A mass 700 will be a cacuco. Now I can be out the Yanacono. It was a mass 700 other cacocono. A 6 years sign the Adibatum. And that's what kind of good one. No whisker. No whisker. What can Gabba know about you? A 6 years some. I would do good cocoa. What you mean you should bag Macoma 120? Bag your chicken, the other day. No, do good cocoa. So, no. What is ya? What can say now? When she said that will be no the Joking Kakra. Akisha chapter 2 verse 1. That's one. And it's any adwuma yadu. Ayadu who? Me kan makoma se bra na me fa ni German so hwe. Solomon say, what can I come up with bra? Na me fa ni. No fa ni German so hwe. Ne hu na de pa. Ne hu na de pa hwe. Na hwe. No so ya wudi. Say ya hu dia. Na me se sere se wa bodam. Solomon trust di no so be Israel dambo. Ana me se ni je se dia na wori yi. Wo se no sa trust katra ni je se. Say me je kura e dey na me yi. Se mo papa makoma mi se me de nsa. Solomon. Wo se o papa na komam. Ana obo na jempo se oba hwe sapa. So na me manyansa kire makoma kwa. So okay Proverbs chapter 20. And Proverbs chapter 31. That's right. Ne ma me tunefo because ne Solomon dane sadua. Solomon dane sadua mo. Somebody sabish. Oso de nsa ni nipadua. Enso manyansa kire makoma kwa. Anso na se wiase nyansa na etre Solomon kwan. Ma so kwasa semu makosi. Oso wa so kwasa asemu. Akosi de obehunu se eyeme nipa ma. Awa sasi so. Nkwana dudu. Ne nkwana dudu. Me nyuma soso akese. Muntie. Akase me mama dwuma so yi wo se me nyuma. Nyuma soso akese. Asoso akase. Sisi adan. Wan sidan osisi adan. Me ye botru. Wo ye mo betro fa. Me ye nturo ni fitifuo fefe me. Nturo ani fitifuo fefe. Wo ye fa. Na me tete mu nua so abahodu. Abahodu nyina na Solomon. Awo asase a wadua so all the fruit wiase babia no wadua bi. You just yes asase no so. Aduaba bia wo se nipa di bia. Na Solomon adua bi won asase so. Oje so amepa amen. Amen. Wan kama akoma ko 40 wo so ayafuo. O sheshe ne de wo ye. Wo ya se wo do koko 5 acres wo so adafuo. Ukuba ya makoma ko 200 wo so okubafuo. Me fuo kituwa we no. Joke guy. I verse 3 no say. Me pap Me ma nyuma so abaka se bisi adon ye botru me fa na me yo nturo ni fitifuo fa me tete mu nua so abahodu nyina. Na me yo ensutare. Wo ya lek Solomon gwao. Wa anya so ba ya to fish pond. Na me de mu so mu kwaye mu nua fefe. Wo ya lek. Wa anya na je so wo ye. Just aye me fe. So wo ye lake. Solomon lake ni so che lake bo so 10 times 100. Oh ya se. Wo ya so de nsuo na baba lake no begugu ni nyoma so. Na me nyankwa ne mfena. Wo nyankwa ana mfra. De fie di pan so wo me. Nipa wo Israel nyina so ya na japade. Asu me nya nantwie ni nwa kwakwo pisi won edi mani nyina. Enwani anantwie nkonfam mai. Nya bi cheli preden. Wo ya se. Enwan emponche wa modi takra. Okay. O se dwete. Nisika. O boade. Dwete. So Israel come dwete. He's talking about the diamond. Nisika. Sikani ye gold. Ne ahemfo. O boa no. E na ke sofi ni areba sa. Ne O ahemfo. boa dwete ni sikano. Ne ahemfo. Ani ahemfo. Ne sase so damudie ano me fa. Ah, obi no anu age bride che Solomon.
obiani ho a waba sase so a woni Bible je pa che Solomon kwase ade bia ya dabudie bia no oboa no ebisi mare ma ne ma ntofo so ya se ade bia ya dabudie ya Bible bia waje de to owi a no chese no so no etwase me nyanwo ntofo a se me kodo dwomu a ye babo me dwomu ni pama ni gidie ne oyere no bebre de ba to ya se se me kodo se me tia dwuma me bo me nsamra na enwomtofo no so ba ana enwomtofo so nye nipa sesi o abushia kodo mienu no ya yi bia mu nipa awo to me ma no ya wo to dwom de ma Solomon ya wo lewe fo dwom tofo a wa mo to dwom heavy ade no Solomon Joya sia the shot again ha na so ji woni a wodi akoro odi akoro na me yakase me ko so me sene wona wodi manim je jo sa bra wachi o se enso me bu adwete ni sika yes to so kai ne ahemfo ne sase so adamudie asase so adamudie me fine na me si mare ma ne ma no to yo to fuo ne nipa ma ni gidie nipa ma ani gidie bia wo se nipa ni gie no Solomon so wo ye bi ne oyere no bebre ayere no 700 Solomon no ana dia ayere no bebre na me yakase me ko so me sene wona wodi manim Jerusalem nyina na nyansan so o me ho nyansan so kura yera mani hwehwe no man tame no ade bia Solomon ni babo so no se na ni boso no penko an lafa man si makoma ni gide bia la wo won se na kuma ni gide bia ko makoma ni je ne bere nyina mu na ye nyina ye me bere mu chefa okay me pasa obadwema wo tie no sha no so anya wadwen se wo wi aga na sika na ade ayeye anya wadwen se me je bribe na me de ayeye eni hoda one day obejem oje so amepa amen anu no obedi abo adom no apostle obejem bia me shandi kanfo aba obeje sa kwa me nkonoma de oya nyira waje matoko adana buzi anye waja ho adana Dr. Hilal Imam wanye waja ho ko afrifa katachia champon waja ho so ya sia enti anya bia obetimi afa Ghana akro one day you die one day if Accra is no more what abaka no abaka tia semri adia bia wo ya no me se aya huhudie aya dijenja one day problem so wa game boko sama de ti o enti so wo sa wa da je nyina ma seconds yanum ani ade anjime fa ntimi ni wa chim kwa samado a fa so bi enso tofo me se wo kohwe obabi wa tata ntoma so ntoma no wa tata so wa yaya wa da ji na obawuo no wa da hodin wa ho se wa yes stupid na ya so ba ya nyina oba pantoma oba pantre oba pa or the same sase what is about sina obi awura ni sika da banga busuafo anguru billions of cities akaba muni mo hwe ni sina aso na ka na djuma fo wan tua wan kayi odi asisie ani amim ana bo na bra what is here what trust is said you asia kona ya dia bai tie obeya ne brefo tia ni panyira aso agemu boko ama dia wa mre so mfasa ne chifa odi asia obi wi ma wodi na de o chinchim okunafo ne nsa agi fia ne nsa se ni kokko onza ozo awu ito sama no pai se Solomon kana brabo sabi ado siti a kire odi a na se ne Solomon de sunti akonya so ni bi odi a be very careful when say say atuoi obi na post na hanta yerma wonu na mo yam fani si akonya so odi opa bonidi kuro
Every hawk di kuro keke o di kuro. Boni di kuro keke. Awani wa hena o ye di kuro. O shana kaka se yama fo so wani shade. Itu from na nakakra na. O je no so abepa amen. What do you say? Because oza atani oza anakai. Osi obi asase so tumi a. Oni ma no kora. Oni ma no kora. Na dia wo ya bia no one day obeje. One day pe. Na o ka se me se atamo se anya ku aduro. Obi no o ye ku tu atamos. So after so be ka so be ko anka so da force original. Oja akonyanam to ho ono akọ. Okokra wankra. Ni wo ni be ya ni guasiwo. President yewu ya nya ambulance afara ntumu. What you say? Ya da ko sese taxi mo so dey akone to libawo. Na bi aji awo ni akoyina to se sa wo aka no se ti se yo. Wi ase no. What you say? Enti me kasa tramwa mo akonyam. Mo mu di aban mu ti akonya so. Sa mama mfom Ghana sika. Amen. Mama mfom wiase afafa dia no. Mo nhwe di obi adie ne fama no. Na ba dani eja obeja ho. Tasebri ya hanta frum. Asapara ne kano. Wo ya mpia obi di akonya na hote so no. Obi abetra so. Judge Mensa. Wana wura parliament ate. Nso ne woko. Judge Mensa. Eba so dia fe. Ene woko onka nipa. Uma body dia ay reference. The Solomon, the brother Solomon jina ho. Anya ne kitwa ho. Onu etimi ka se obi ni manim no obi ni machi. Minim nyansa nso. Jama so amen. Me wade dodo. Osunsu jitum. Emi obusa nyansa ni nyame da ka sa me dia dodo da kan. Endi amanza Solomon anyo no ne bra no de pa yo. Nyame na ne pia ya de amano. No ane bra so asem mfifire. E no de pa nyame na ne pia ma no. Oje na so abepa amen. Nya de ketwa. Na yanti asem obeka. Ana me gane me me hwe me nwuma me de me saye nyina na obra me bra ye nyina na hwe. Ni nyina ya hudie ne dadwene hu. Won sa se o ka da. Biere nim owiase. Wose me dane ma ni hwe. Me nwuma me de me nsaye o. Ane dia ma bra pa nyina me pe so. Se nyina ya hudie ne dadwene. Dia nyame dia ma me. Jama so amen. Wose me dane ma ni me hwe. Na me huni se ni nyina ya hudie. Ane dadwene hu. Faso bia na nim. Faso bia na dia ba. Nim. Owiase. Adia obi ape. Ya wose so dua sam faso nim. Ene ama ne ya ko. What ya gina say? Obi ti France na because of sikanti. A prostitute. Obi ti Holland ana brook say green light. Light near. What ya say? Because of silver and gold. Abraham me ni ko kan so de ko Germany. E ka samati. Obi say ohun say dadwini hu. Ha what trust ho? Ade am study am hu wo wiase. Ele say wo ma ni biem. O mutime da. O ma ni biem. Gebe ya wajimi. Ana dwendwene be kono. Jeme so amen. Esika fo wo yare o. If say okoda osuro. Papa do be kura sin chance no so a. Woni sam Robert say be pan chance no so aba no so. Na kuma kura hwire. Etu onam nyina wo so. Etu na bia me ka be say wo so obi. Afa project for convoy o ye hufo. Woni so obi ba ha no. Woni so obi ba attack. Ati ase. Ase me. Nipa be sham. Dia wo bia pa nyina no. One day obejem. Obeja. Je so amen. Jo tonta kakra. Verse 12 was not done many say we nyansa ne adam ne nkwase asem. Obi antia o.
wose odane nani merehwe nyansa so ohwehwe nyansa ne adammo ene obi a wabodam ne nkwase ase ene obi oye kwasia na die no nipa obeba wo hene kire ne ba o so abodi ama me nsa wose ohwehwe obi a oye de wase na merehwe obi a wase na mejane bani se merehwe nyansa number 1 ne adammo obi a wonim nyansa ne hwehwe no adammo number 2 obi a wabodam ene so ohwehwe no ne nkwase ase ene obi a oye kwasia no odi nkwase ase ene so ohwehwe no ne kire ne ba yo jebe so amen amen Solomon hu ni wusu ni nyansa sanu abodam jebe so amen amen sanu ya kwasia che obi a Solomon ti asemri obi a wasi na de no nipa obaba wo hina chiri ne beye de wayam tetentre de ade a wani tetentre de na me hunu se mfaso wo nyansa musi nkwase ase musa de han faso wase nsum de o se no se aka ye kanya nsanso a ayawurade jema so amen Proverbs 8 ye kanya nsa ayawurade Solomon so atrese wo se nyansa aso on faso a cha adammo ene nkwase ase na nyansa so banya bia je so so nyame nyisa wunya ye nyame wo school wunya da jema so amen o se nyansa de wo nyano kora ya semri je se nyame na de ma amen obi a wo so awurade ana awurade ma ni nyansa nti da ba no se nyansa ni mfrasie ba bi efrasie no efrasie wo ba bi a wo ba start se wo suro nyame aho na nyansa fiti ase o je so amepa amen nti o se nyansa asene adamo ne nkwase asem to asoka onyansa fo de nani wa woni tirim nyansa ni bia no nani wa woni tirim na kwase ade esum na on esomu no onamo okwase ano no esum no nantie odi ase awia bansam awia gede masa mo akoto is great kwase ade esum no nantie ti asem ni ye zigrat no atowi no asako to tramo what you say na je say or bobra you are disturbing your body the sense of jiminti what did the enemy cause so the wura body no ya de ewura mu oba anso obi a no ye kwase ano na nkwase asem tere se na ni ateche nyansani what you say ento oba ka tere nyansani se wo mom na wonim de ya bai nyansa biasa ani nada abrekura ponko nya sa adwuma no tiasemi abrekura ponko sa adwuma no onya de yabai anya tiasemi bama so se ba bia ma duai me hia sika enti ba fa me to na ma sika aya se enti no so nya nsafo ni wo ni tirim no kwasia de sumu no nantie jema so amen anioma wo ye nyina no aye body ma nyame enti nyame gine nani a onhwe yo yanko verse 15 na me kan makoma mu se okwasia sane no ara na asa ana amen na no de ade nti na me hunu nyansa me sine bi no ebinom na me se o se na me se makoma mu se yesu yahudiye no nyansa fo no kwasia nyina wore nka won da free yanka won da bebani mu na wore free won kura jump ko 18 o se bra me pro wiase nyina from sama kasambi o se me bra no wiase ya ya bai afono me sikani bi da ho hwo ko akiro afono no what you say obi ni ho wanya cancer on the bam o se ye nya no fa ma nyira ne no da ho no fono no ene wiase afono o dun se moja what you say ni bam ma nyira ya cancer sikani bi ho ni pa bi ho wa gina ni o wiase uturu fo so fa na mani mi nyira fra wiase afono ni pa kwa won kobi what you say obi se na ni atia to the point to say when you cry no de baba bre no call life in prison the wiase owo afono what you say Solomon
ɔse ɔkas ɔse sɛ ɔse na bra me bre no wiase nyinaa afonome sɛ me be gya no ama onipa wone bra ewiase funu nipa ebra wiase funu nipa ɛyɛ mmara asɛm ato na wɔyɛ ho hwia ada sɛ ɔyare serious a doctor declare sɛ ɛnyɛ yie saa berɛ no ne wiase firi afei wɔda hɔ a ne wɔkarakara braba a wɔbɔɔ ɛne deɛ abɛwie no wɔde aseɛ sɛ nipa ne ho ɔden no wɔkɔba a woka biribia no wabɔ hyitɛ mu gyere sɛ amen mmerɛ wiase bɔforo nipa ɛyɛ mmerɛ wɔde bɔne bi ne akye no ne ama ne life in prison anaasɛ death otumi de ne nsa gu ne ti sɛ yɛ mpa wiase bɛyɛ dɛn that is the end of you bàtà wájú àṣẹ dáa wiase funu nipa ɛyɛ mmerɛ a wakɔ repu wakɔ fún obi yere na bàmà nne ne dɔm abɛkyew abɛkyew daa no na bàmà no nso abɛkyew soso wakyew adan wiase gyeme sɛ amen solomon so wiase afono no obi a wadeda o obi a ɔwɔ mmaa 700 afei ne ɔse boy ewiase afono me agye n'ani sɛdeɛ ɔpɛ ɛnɛ kuma se nkran nipa nna bantema kurofrom ate aseɛ nipa nna dekyɛm so nipa nna kwada so braman nipa nna te asɛm ne yi nipa nna yɛte nsaase yɛnam kɔba yɛte sport yɛnsa ne mmaa yɛfa mmaa nyinaa wɔ street mu na agɛ ne sɛ ɔgye n'ani ewiase bɛfono na wonim na deɛ baako ara ne yɛ ne sɛ nipa no yare pɛ na busuafoɔ hunu asɔre fie kwan ɔde nkwasiasɛm no yɛntu ne foɔ sɛ wɔnkɔ asɔre wɔyare ne wɔbɛwu pɛ abusuafoɔ ne yɛka no sɛ foɔ bi yɛserɛ wo yɛde hyeɛ nyame nso na ɛkum akoa yi yɛde aba asɔre fie owuo yi a ɔda naneɛ no aka kyerɛ ne sister anyɛ yɛ o wɔsɛ wɔyɛ nyame dea wɔde ka kyerɛ sɛ nyame pɛ wɔse hyɛ wɔ nka yɛ bi a ka wo bɔfoɔ wɔ mmerante biram ansa na ndabɔne no adeɛ bayi ɛnyɛ mmerɛ wɔde bɔne a wawu ɛna abɛka sɛ wɔyɛ nyame dea ɔkɔ no si fa hɔ ohyia na kwako da te sɛ bra anyɛ yɛ o kwako yɛ nyame dea wɔana ka kyerɛ wo obi a wawewi a wetrɔ no yɛfa ne tɔ ama ne to hankra wanya cancer wɔ ne sisi mu no wɔyɛ nyame dea bɛbɛsa no pai obi a wɔkyerɛ me Solomon no jo ansi wɔse sɛ wɔde bɛgya ne hɔ ama nipa a obɛdi ade a wabrɛ pɛ no Solomon abrɛ pɛ no obɛgya ne hɔ nipa obɛdi makyiri aba jo jumpo ɛkɔ sankafoɔ 9 1 down to 4 Ecclesiastes chapter 9 verse 1 wɔse nkwa ho mfasoɔ ne anigyeɛ na yɛn nyinaa na mede me hyɛ makoma mu Solomon no ano no wɔse nneɛma akɔ so nyinaa mede hyɛ makoma mu mpapa yɛnum nyinaa mu papa mu nyinaa sɛ atenefoɔ ɛne anyansafoɔ ɔnwuma nyinaa wɔ nyame nhyɛm ɔdɔ ɔntane o nipa nim nneɛma nyinaa yɛ wɔn pɛ nneɛma nyinaa ɛyɛ wɔn pɛ ade nyinaa yɛ nipa pɛ wɔte aseɛ hwɛ asɔ kristo ne bɛtumi ayare dibɔ yɛ ne bɛyare tɛmɛ sɛ amen kristo ne sika bɛtumi ahyɛ dibɔ yɛ ne nso sika bɛhyɛ kristo ne aware yɛ bɛtumi agu kristo ne aware yɛ bɛgu dibɔ yɛ ne aware yɛ bɛgu wɔte aseɛ ɔkristo ne bɛnyi ɔba a wɔdwo ne ho ɔfɛ saa na dibɔ yɛ ne nso bɛnyi ɔba a wɔdwo na ne ho ɔfɛ ɛsena tire ni ɛde sere dibɔ yɛ ne wɔ asase so ɛni hɔ na yɛbɔ honhom deɛ a atenefoɔ wɔm a nidaa soɔ wɔde aseɛ yɛwɔ nkwa ɛwɔ kristo mu ɛno ne adeɛ a ɛde kyɛn ne bɔnyɛfoɔ ìbàtà wájú aseɛ ɛno ne adeɛ a yɛ kristofoɔ ɛyɛ anidaa soɔ ɛyɛ ahotɔ soɔ tí a sɛ wọ́n yɛ nti so wọ́n bɔ wọ́n dwe mpɔ sɛ wọ́n pa nkwagye adeɛ a
and you need we as a phone call competition. Just had an issue. What did I say? Amen. What shouldn't I make us say? Unquagentia. Ha! Mama, there's a Bible castle no yasia or the walker. Nina the danger. So Bible castle no yasi. And now the other one we are seeing, somebody can say vanity. Jamaso, amen. Why shall we change you? Yes, sir, brother. Be very careful. Obi to me quiet scammer. Obi to me quiet sakawa. Obi to me quiet skabro. Let's scan about not to talk as no. When you will show, I be a brapa any when the Yoshia. Abusha for me to an answer for. And no question. And John, not your Baba Naba. Press so Karabanyanqua. Essence, who be do ya cinnamon your machi. No, what here won't. What you say? Every blessed day, we are busy with women. Every blessed day, we are busy with women. What you say? We need time for God. But oh, Marama, oh, Marama, the Aduba Common Subject. Bible said, you are dying, and Ma, a bushla. I'll done the crown of the furniture. And now I pay me to an answer for Mama young Puyas. I didn't know my yes, anyone who dear. Mummy Yai and to her. Now, you know, the chum, the Radia Samanabaka, and shining the bar. What did I come in? Never cry. Never dinner, a 12 Radia Samson. None tell you from Odomitri name. Shun the one for we are saying. Now, very assimony. No woman, dear children, Edward Yara was saying. About also, Mitofo, can one second, a man be brim without what you say? Yes, a man would be found the moon. I'm 1 million common. Jasmine, assassin, and Chamanso water. Coco, and Chamanso. If you say, assassin, Radidia. What you want about the a sheer yet Chaman who be drowned. Now, the cocoa won't sound a view. They come water, but I will be a hole. When you put Jim or in it. A 40 hour day, mamma, a man of pay. I can't come to me and one bonnet. When you say you be on, the woman, you show Ahmed, or Cassian, a demo, a man Quasia 4. Jamasha Ahmed, a man Quadio, a matron, if 1 year answer for you, no one sure, no, Cassia, Jamasha Ahmed.